Ɛte ne baabi ɛna Dr Mahmood Bawumia se ɛnwom yi ɛyɛ me dɛ. Ɛnyɛ Mahmood Bawumia nkwan yɛde King Paluta nwom na agya mi o. Dabi, nipa bebree. A lot. Kwame Eugene adamfo, France ambassador, ɛyɛ abie ho ahwan. Wɔde ayɛ video dada. Akosua. Mo ne din na wabɔ no. Ɛyɛ a lot, politicians bebree. But the only problem a Ghana for yɛ ne yɛ hypocrisy wɔ yɛ tirim ne yɛn ti no bi ase nti no, mi nua yɛ ha ase na mi yɛ kotoko ni yɛ mi tamfo how? Alright, nti mi nua yɛ NPP na mi yɛ NDC yɛ mi tamfo. Me gyi Zima. Yeah, ɔwɔ asɛnnua, ɔso ɔhwɛ paa na the way a moyɛ ne deɛ ma mo afili show no. Yɛda no ase paa na mehyira no. Metoa so no, senior. Ma me breaking it down. King Paluta edin, King Paluta no itself ɛyɛ business. King Paluta din no ɛyɛ business. The reason is now music is a big business. Eti the fact that sɛ obetumi anya akwanya abɛwura mu no, odin n'ankasa itself no yɛ business ansa na aba o body. Deɛ bɛka ne packaging, deɛ bɛka ne branding, ne brand yɛ sɛ ne packaging yɛ sɛ ɛno nso da nkyɛn. Wate aseɛ? Yeah. Nti edin King Paluta ayɛ nnwom, edin King Paluta ayɛ nnwom aseda ɛna afa body no, branding no so kɔ, because now no yɛhu face ni sɛ nipa asomasi ni. Ɔbɔ shows all over the world, nti sɛ edin ne kɔ no, body no so ɛɛ ɛkɔ. Fine, ɛna nnwom no so no, nsɛm a ɛwɔ mu no ɛkasa this same nnwom ɔpem soɔ Otumfoɔ sɛ etu ne program ɛkɔ me ne portfolio kɔ. Nana Nyankwa daa. Hwɛ King Paluta nnwom. Dɛma ne ntoa n'asɛm so. Ɛna ɔpem soɔ te ne baabi o. Panyin kɛseɛ Otumfoɔ no ankasa ɛna eduru Nyame na hyira yɛn na meto nti metɛn ne m'ani kɔhɔɛ no. Na ɔbɔ ne ti mu. Ɔbɔ ne Like, ti. Ɔyɛ ne nsɛm nyinaa mu sɛ ɔenjoy music. N'ani gye nnwom ne ho. Music ɛsa yɛ spirit. Ɛcarry word na ɛwɔ mu no. Ɛna de King Paluta ɛkɔ. Ɛkɔ, yeah. Yɛ yɛ ma King Paluta ba VGMA, ɔnso wɔn ato nnwom biara. Ne nnwom bebree ahete o. Yɛahete kora, yɛ banger. Bɔ ɔbɛto saa nnwom nko bisa sɛ adɛn? Because ɛnɛ wokɔ stream side ne nyinaa, obi release nnwom na otu King Paluta a, ɛkyerɛ ba na aseda saa da number one. Metwa ne tia no, ɛyɛ politics ɛna yɛyɛ, ɛna King Paluta nkɔ gyina simpie so mfa phone si n'anim sɛ montoma Dr Mahmood Bawumia. Anaa mo ntoma ɛsɛ ma si. Sɛdeɛ obi a ofie bɛte aseɛ nti na maba phone no. Ɔtene baabi na nnwom na yɛ King Bawumia dɛ sɛdeɛ ɛyɛ Otumfoɔ dɛ no. Ɛna ɔse, "Oh, mede hyɛ mabɛ Kumase o, mewɔ aha." Nti bra. Nti yɛpɛ sɛ yɛhu. Ɛna ɔbaeɛ, ɛna ɔne ne tena kaa mu. Sɛ ɔhwɛ video no a, ɔne ne tena kaa mu no, ɛnwom na ɛne dɛ. Ɛna ɔmo to. Bɔɔ ɛna Bawumia to bi sɛ, "Oh, ɛyɛ me dɛ, mepɛ sɛ yɛtena." Ɔmo yɛ video, ɔmo yɛ video no wie no, wohu King Paluta wɔ ɔmo program n'ase? Program n'ase. Dabi. Parce que wohu no hɔ, yɛkɔtua guru kama ne bɛto ɔdɔ, mede kaa ne bɛma ee Bawumia, mede kaa ne bɛma wo. Na Bawumia edi asa, wohu sɛ King Paluta bɛto nnwom no bi? Ana sese no Asɛ onim sɛ mate no ɔbɛyɛ driver. Ɔwɔ fan base. Wanyɛ ɛsɛ ɔno endorsement. wankɔ hɔ. Wanyɛ endorsement, but yɛfrɛ sɛn, ɔde ne nipadua no kɔ agya no kɔ etumi sɛ obi adɔn. Ɔde nipadua gyina ahe, Brown? Okay, ɛno yɛ obi a ɔnte game n'ase. Adeɛ ne yɛsua wɔ ha o. Ɛno yɛ obi a ɔnte game n'ase, Brown. Ɔnte game n'ase. Yɛ no ti na wato ne bo ase akyerɛkyerɛ mu Layman no. understanding There is no way deɛ sɛ obi bɛte obi ase wɔ kurom hɔ. Yɛnte yɛn ho ase nti na saa adeɛ na bɛyɛ yardstick ɛwɔ kurom ha. Sɛ nti na Yɛnte saa kwan kam Mr Beautiful kora yɛmfa bi anyɛ no. Brown sɛ wa breaking it, Beautiful de ɔno ɔkɔgyina stage so. Ɔkɔgyina mo. Ɔkɔgyina stage so, monto ma aba wei, monto ma nipa wei. President akyi yɛfrɛ. Pastor Samini ayɛ ne dɛn? Samini ɔkɔbɔɔ show. Ɔkɔhyɛ ne sa yɛbɔ ne nsa to baabi mo aho video na. Daabi, o si yɛ bɔ ne nsa to baabi no. Sɛ ɔno ɔkɔbɔ ne show. Ɔdun kansa lɛ wɔn kura ne nam no, ɔba ne nkyɛn a, yɛyi yɛwɔ ha wa yɛbɛbu sa wɔn aba ne nkyɛn. So ɔne deɛ gya aka ɛyɛ Ɛna mekyerɛ wo president sɛ- ɛna wɔkɔ ne nkyɛn no. Ɛyɛ president na wɔkɔ, Nti so they have every Texas right. to awo deɛ no so. What ma say? Na si ɛnyɛ ɔno yɛ nyamdo ni. Yeah. Aseda ba yɛ hɔn na nti wɔ Ghana ha. Obiara. Yɛ kasi na si yɛ NDC nnwom. Dabi. What are you talking about? What I'm talking about is ɔkele career no. Ɔkere ne carry ɔkwan bɛɛ so. Nti Texas kyerɛ sɛ endorsement ma Bawumia anaa? Ɔnyɛ endorsement o. What is more? All right, nti mmerɛ ni nti yɛ yɛ yɛde bɛsi a yɛkɔ ahoma no so 055.